Breaking news atan eyiniti apie e wonsem semwa enne enra fitinra e koso social media ya efa abayua 14 years older woko Miracle School Preparatory wo Sunyane a chese wo hwe ne nkwa wo school ni mu ane wobia ka na adwe fiti anopa besisa break wobia ka se ye ten na abayua no esen ne ho ebi ka o madwen ne ekeka ho obi aka nia woka efa asemi hu na eye Leticia Pinaman chre ono ya abayua ya wo ye disease ya ne na ye nyina ye hwehwe se autopsy ni beba out na ye hu de kodie potia eku akola ne san se ye nyina ye hwe video no ana se ye tie nsem a beba doctor ne di kan doctor di kan be ka se akola no wansen ne ho na oku anyo no na eku ne ho na bibi edi echire ana se bibi wo ho a eku akola no ne maame nso ebe kasa ye no wo jitu mu ana se wo kira wo fele se ne ba no anyo no na sen ne ho da na ne ba no ontimi nye sa ade no de biara da wonya kola wo dwen niema bi kra sampo da wonim ade a eda ne so obeka se enu nti ena ne ba no edi ahwere ne nkwa na obekwa kosen ne ho eku no ni nua ba nso ba ye beka sai ni esu wo social media be ye live wo Facebook se yenjai se ye se ni nua ni di wo social media na ni nua no nya de a ono ne ku ne ho wo mu fie de saa butu niema no wo mo nye na emom obi ena edi ni nua ne ewu saa enu nti wo mo hwehwe mu ya ye nyina ne ye hwehwe se results ne beba ne ehu se yampa se ne ane maame ni nua ba ne keka no saa na tia na nebusua ye nkwohwe video ni ye nkai mo se ne ane nua ba ne maame no kae na ye ntua so. Oh boy, having your kuno. Obina kuno, someone killed her. Obina kuno, no, I did not say, no, be out to me, kuno, hono, and woman in the nice form, and there is no chair there. Say, I can't in the committees. You say, Obina kuno, school for kuno, so nobody should say, Sabinia, kuno, if you've killed her, you should stop disgracing her. And she was not. The school but you forgot to mention your own name. The school she was attending was Miracle Preparatory School, and she was at the boarding house in the school. I also, you people you are tarnishing my sister's image. Stop! You've already killed her. With all the lies on the Yatias, you are not going to go scot-free. That will not happen. It will not happen. You people should stop saying rubbish. Because Leticia kuno doctor confirm say one sha konfu. Sanko wa sha konfu anko be kwa toilet. Hello, Mijira doctor na wuro ne ho no. Leticia anko toilet. Onyo so ane ho ne ketre ma antwe. That means obi na kuno no de na begina ho no de ahoma ka ho. Obina kuno, obi ade ti aboji se mi nyana kuno hono, obo having yana kuno, obina kuno, someone killed her. Obina kuno, no, I did not say, no, be out to me kuno hono, and woman in the nice form, and there is no chair there. Say, I can't in the committees. You say, Obina kuno, school for kuno, so nobody should say, Sabinia kuno, if you've killed her, you should stop disgracing her. And she was not. The school but you forgot to mention your own name. The school she was attending was Miracle Preparatory School, and she was at the boarding house in the school. I also, you people you are tarnishing my sister's image. Stop! You've already killed her. With all the lies on the Yatias, you are not going to go scot-free. That will not happen. It will not happen. You people should stop saying rubbish. Because Leticia kuno doctor confirm say one sha konfu. Sanko wa sha konfu anko be kwa toilet. Hello, Mijira doctor na wuro ne ho no. Leticia anko toilet. Onyo so ane ho ne ketre ma antwe. That means obi na kuno no de na begina ho no de ahoma ka ho. Adofuma hu video no. Say ena mne maame eni ni nuaba eka ye nanso se ni aba
ayi ni tie pie e wa asem yi mu enkyere mu enyina e kyerɛ sɛ ne ne nua ba ne maame kan ye no eye trodo no kra trodo ya edem a omo feelings sɛ ne omo feelings sɛ enye Leticia Pinaman eneku ne ho no eye no kra pa na doctor's result aba out e kyerɛ wobi ene hyeda e wo akola no food poison substance ena wodi kun no eno nti se wo hwe picture no mu na wo hwe ne nsa ha sei na wutimi wo se mark ne da ho tokro ni da ketua ye wo obi pani a ya fa hwe antare so a wo hu se mark ne da ho eno ena yade ahwehwe mu an ye hu se ne nti asa tokro ketua ne be da ho no e obi na hye da wo na che se ne nko aka o dining hall ho no na nipa bonefo na wo pese odi ne bone no obi akogya no no wo ye nipa o ye dindin nti no obi akogya no no nko ate ho no ena obai na obedi ni sa bone we owie no sen no ede sen ho se wono emse wono anipa akro no wonya smart edwuma no a wo ye na wonya smart wom sanse so ye smart pa ankode akole sen hoyi ankode ekonwa besi ase abutu ato ho no obi ba mu se eye no kresa akole sen no na so na dwen nya papa se ni suban ni na brabo a wo bo nti no wantimi anye smart amfa sa ekonwa akonya na se nhihye ye we nyina antogya ofiti ya no besen no enu nti ebusua nia aba bedunu na emomu no yegusua hwehwe ensem ni mu na yehu ni kodie anenipa kropotin a wo ye akola ne sa de nam so enti a wotimi eje akola ne nkwa esa keke an innocent girl of her type oje ne nkwa sa keke no eno so bi ni tipia ebusua ye de bebramu nim say too much GHD ye mfansem nante anase enkokones ye ba ni straight ni aba be catch makra mo media ni akosua poku ansa aka Queen Fidi one apa ai koso na subscribe na follow yen wo Instagram Facebook mahimfie ho Twitter ai makra mo da sende message yam